nam fae nam de yeye nti me yeye no 3 days time na me share say me di dware wie me da ho anadwo saa asa da yeso asa ayila mo agrada twa na bibia tu afiri me nipadua nim ade kura agrada ne ti twa ye na ade kura na tu afiri me nipadua nim tu firi me yam hye me na me tia me kunu busa am sa da am se me da ho no da ye ma so da ya ma agrada twa ma ade bia ti afiri tu afiri me nipadua nim ko na me kunu se ya akwankyere na me ye na ade bia na ehye me so no atu ko enim se sa akwankyere we ade bia na ha me atu ko ye no me pa wo me se memra program no 26 no ensa me dru fie tie na me ahye no ho animonyam amona wo afa me. Hello, Uncle Mike. Pacho, good morning. Nsenya me adom ho ye pa nyame sugusu ehiraw. Anope wote menka Uncle Mike me so me wa dance die. Efa communion wine no ho ene oil na obompa yegusu ma ye de ye nyenya na kwankyere no. Nanse ko be week nie. Me wonu ma ase me nanse atata ya ho no efurba mesurba manantu nyina me nwa de kodi afewe ne behu me wonase ahonho na wonase ahon ye mianso ntome so enya me ya honhona na me hono efufiri me from eba me soro na me se daabi minim de meye me wo uncle man yo shira wan so maye da na etwato ye call liberty conference nti me yusu sa wan no nti do anwumra me tin so na me de wan ne bi agum na ma de nkyene boba kakra na me de agum na me de me nan na system na me bompa ye me se anka nyame anka o man nyame geme anka o man nyame geme anka o man nyame geme be bibia sa honi fira bibia ewrade se ye honhom mu se ye nisuo de ye no ma de enye no ma be bibia firi bibia me bi ewrade enyira mfiri me so o yesu di mabra me de wan ni nsuo ni nkyene yiye enyira enko sa me wi a na jame de oyi di afefa so sa be 5 days time feed me nine no awon no se fa hin se tu fa yan kromai nyina atwetwe na me de nyame ase so na mo so edon bremu onam so ede ji wo ma efiri wo seye no ha mu ama ya tamfo a onu esisa ye no omo nyina bo ahwehwe ewo yesu din mu me da wase anka ma nyame onkoso anu wo nhira no onye okese kuti se wo beye kese nyame nhira wo pa anka ma bye bye. Uncle Mike, Pacho, good morning. Pacho, hoye. We dear, a dance, nyanya ho a dance ye kakra na nkame bedi. Enra, yanti, ye TV ne te koye no. Ti, na yenim se, wa ye wie. Ti, enra wo shira so na ya manti mi anto nyanya ne binti. Ye sensu yɛde wan ne nkyene ne ɔyɛ ne nyinaa bi gum tu hyira so wie yɛ no ɛna enumere no meba menya anyanya ne bi na yɛde bɛpo safra yɛ nti yɛbɛda enumere na ne me kunu yɛde hohoro yɛ ho yɛ ampepa yɛ ho ne yɛde daeɛ nti anadwo me so daeɛ na sɛ yɛkɔ baabi me ne mmaa bi kɔ baabi na sɛ mmaa no so ɔmo so paawo ɔmo so ɔmo ka ho bi ti ɛkɔɔyɛ no na afei baabi ɛkɔ no kora yɛnya nkɔ bi ne yɛsi yɛbɛfa kaa afei kaa ho ɔden ti yɛbɛdi line so yɛduru hɔ na yɛsi line deɛ ɛwɔ dodo yɛnkɔ ntɛm ɛna yɛtu tene sɛ yɛhyia kaa na ne yɛaforo ne yɛkɔ afei sister bi di line so a mokɔ no yɛdi line so deɛ na sɛ kaa ne ba na maforo ne yɛda so gyina ha o me so medi mo akyi wakasa saa na me ka kyerɛ ne sɛ
Seesei wodi akyi nti wodi akyi no ka w'ano to me sɛ ɛbaa ne yɛn nyinaa yɛaforo. Ɔse ɛnka bi wo koraa na mepɛ wo ɛnka bi. Nam sɛ na mayɛ dɛn? Ɔse ɛyɛ wo sɛ bosome wei wobɛnyem o. Wokaa sɛ bosome wei wobɛnyem. Wonyem da. Ɛnam sɛ wɔ Yesu din mu mɛnyem. Ɔse wonyem wo menses bɛba. Mesɛ wɔ Yesu din mu mɛnyem. Afei ɔne me yiyi mehu sɛ na makuma nso so ka group no ho bi ɔno nso so pɛ awoɔ saa. Ɔwɔ aburokyerɛ ɔso ɔba koraa no abɛyɛ IVF na ɛno a ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔbɛpie me da yɛm saa. Afei mehu sɛ nsuo sachet baako kita makuma no na ɔde abɔ sister no sɛ wɔ Yesu din mu ka w'ano tom. Ɛhɔ a na sister no abu ahwe. Nti ɔbu hweeɛ no me nso mahu baabi a nsuo firi bɛkitaa me. Na me nso mede akɔgu ne so apete ne so sɛ wɔ Yesu din mu ka w'ano tom. Ɛdi wo so nkunim. Na afei asɛ de sister no atwa ahwe na ɔnkasa na ɔda hɔ no. Ɛna yɛdi mirika sɛ momma yɛnkɔe. Na yɛdi mirika saa. Yɛrekɔ ne yɛhu sɛ ɔrebɔ wa ɔrebɛsɔre. Nti yɛdi mirika a yɛrekɔ no na m'ani teeɛ. Nti uncle ma menim sɛ yɛnya akwankyerɛ no a woyɛeɛ na madi m'atamfo so nkunim. Meda Nyame ase wɔ nea wayɛ ama me. Ɛnnɛ meda no ase. Hello, Papa. Akamacho asumdue nka mo nyinaa. Acho na mo ho te sɛ. Mse Nyankopɔn adom biara ɔyɛ. Acho no abansi di. Mfa me sɛ eba bɛma na yere ɛna nyinsɛnyɛ. Nyinsɛnyɛ no ɔkɔɔ na asɔre no na sɔfo bi bɛyɛ program asɔre dɛm hɔ. Makyɛ wɔ biribi nti mede me din bɛsie kakra. Mpa makyɛ mo fa nkyɛn. Enti ɔse sɔfo no yɛ no ɔso ɔnkɔtɔ bucket. Rubber bucket yi bi. Ɔmfa mmra no ɔnkɔtotɔ nneɛma bi mmra. Na maame bi wɔ wɔn asɔre dɛm hɔ. Ɔmfa medwu na ɔmfa ebia ɔmfa nyare no furu no so. Saa 7 days. To ɔfrɛ me no bɔɔ mamaneɛ no. Na makamfo Liberty Hour ne food for thought no nyinaa makamfo akyerɛ no. Ya kyesɛ wɔbɔ. Ɛna me sɛ hwɛ. Me papa wɔ m'ahene adeɛ Nyankopɔn nam ne so yɛ no. Ɛyɛ nwanwa. Ma ɛyɛ ahodwiri. Nti me de wode kɔ so a na bɔ mpaeɛ nti ankyɛ bia na ɛyɛ adwira akɔ ankyerɛ no na ɔno so wɔtakwa na mekyerɛ no na wɔyɛ bi. Ankyɛ bia na ɛsan yɛ nyanya. Ɛna me nso wɔsan yɛ bi. Nti da biara de bɛyɛ biara na ɔno so ayɛ bi. Na n'ano ya conference ya Liberty conference ya yɛkɔɔ yi. Me papa me de na me anim nokorɛ me paa mankɔ bi. Na me papa ba panyin paa na wawu. Na meyi me ho firi mu a na ɛnyɛ yie. Na menka m'asɛm nyɛ tentenem meka agyae no. Me ba boy baako ɛna me maa no kɔɔeɛ. Ɛna biribiara ɛkaa sɛ yɛnyɛ. Papa kaa sɛ yɛnyɛ ne nyinaa me maame ɛtɔ bi brɛ me. Yɛkaa sɛ yɛnyɛ biara mesɔɔ no seed. Seed sɔɔ no deɛ me deɛ yɛnkae koraa mesɔɔ. Enti me ba no baa yie no bi wɔkɔ na mede ehwie wine no bi
na nsuo no nso meyiyi enye kumaa na mede nkyene nso kaa no ho na mede maa no kɔmaa no. Mede kɔmaa no na kyerɛ sɛ the time aso ara ne sɛ mehyɛ da biara mebɔ mpaeɛ a mesɛ Awurade fa Israelfo awo fa dom me bɛn. Fa Israelfo awo fa dom me bɛn. Nyankopɔn nam me papa Ɔmanhene mpaebɔ so kwasi adan na awoɔ kaa no mefiri asɔre baeɛ na mefrɛɛ no kyerɛ sɛ deɛ na ɔreyɛ deɛ na ahodwiri na me koraa mayɛ basaa na meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa ne nsa nti koraa maa mefrɛɛ me papa ara nso meyɛ nam sɛ menyae koraa ɛyɛ saa na asɛ meha no na me nso so sɛ meyɛ Nyankopɔn ba a me nso meka asɛm kyerɛ no a obɛtie ɛne hɔ a mefrɛɛ no nam sɛ ɔmfa ne nsa nto ne yafunu so na mebɔ mpaeɛ maa no. Ne nsɛm deɛ mebɔ mpaeɛ maa no ankasa. Nti mebɔ mpaeɛ maa no a saa tam na yɛ bɛyɛ 4 to 5 mu hɔ. Kyerɛ sɛ meyɛɛ a na ɔnde wɔresu sɛ yɛmmɛfa no nkɔyɛ no operation na me so wɔ Nyankopɔn te ase nti. Papa Ɔmanhene Nyankopɔn te ase nti ɔbɛwo nti ɔno deɛ ɔnya abotɔyɛ mu. Afei deɛ ɛbɔɔ bɛyɛ mfa no sɛ 5 to 6 mu hɔ no na me ba no afrɛ me a me ne no redi nkɔmmɔ ɛna ɔsɛm a gyina so meba. Na ɔno nso afiri hospital hɔ aba fie. Ɔsɛm a gyina so meba. Ɛhɔ a sɛ ɔbaa no ne sister panyin ɛna afrɛ. Nti hɔ a na ɔsɛ mɛkyɛ aboo mɛkyɛ aba me koraa menhunu mɛkyɛ akoro. Me nso saa na mede kyɛ a. Obi a mesɛ mede fɛsie papa obidi. Ɛna hɔ a afei deɛ ɛsɛ wawo afa ne ho afa ne ba. Nti megyina ha na mede aseda ɛkyɛ nso ma Adwo Nyankopɔn. Papa, Nyame ɔnhyira wo pii. Ɔnhyira wo.